And this said to me, woman, no, they need to me. Never be okunya and question. And to some crunchy anchor. Where you get that power to the altar, one case, Essewara. One can Essewara. As I do a new thing. Now, if the old has no problem, why is he doing a new thing? And the Holy Ghost by or say altar move of family now, say the pass. Nantis, you go to you of family, a abu and a nipa, and a young compo. A daddy. And the Napo post are Janamuni and walk and send and no say a good pa. Mystery TV. In the name of Jesus. Abusia Sabre debates be a man homeless so den social media no so ne titiru asofo entem ni nyina edefa altar Sabre de ababeda ne se altar no tumi wom anase tumi eni abusia pastor Mensa Otabil ebetre se altar ade a tumi bia enim na asofo no afa sebu akwan bi so na wo mudi bu asore ma no edefa so abusia wono eka ne sa ewie ne ekinim se ne pastor Mensa Otabil ne nim de ene se ne wosi adosuko wo nyame sem ne aka nyawaka no final now so busia se me no e ka say some crunchy ankra so aba bonti no so e the different twist aba e dey afa altar ho ensense mo wono so e tre se altar no e yetumi pa ene wom se wudi agro e wo altar ho agro busia agro ebetimi edi eno enene yesin konwa ye ne prophet Dr. Abednego ye ba bedin komo ne ebisa se aso altar yeah e wa sorry dem ye kwa sorry I tap into the altar, I tap into your anointing no saying any city jumafa to me wom and I said to me Mystery TV and when you so she mesra say ye ko di for hakoma na kwa aba no be me subscribe button so dey ache me odo for ya no aka isa wo de bell no be count sa no upload it to pe when the first person ya won sabi de kan aka me ho ye mo di for akwa aba na fe ye fa nkomo no enhwehwe so Ye kon man makro ma ye nyi prebu wo kwan so wo la la odofo ede ne wo hawo ede ne wo dadwen yare be na ye kwan kwa wo de chin a wonya no aduro ende na me kanfo ra body spiritual research and divine medical laboratory ede ama eye prophet Dr. Abednego ene da no A wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a eweye mremu awrade eyi no ama wiase se sunsum yare bia aye okwanko Dr. Edikre Wowo and the American for Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology. Kai Prophet Dr. Abednego enye pray for me. Intishisha Prophet Dr. Abednego actually kwanwo in Sanwama Dwejiri Oreku Liberty House. And that's a Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576. Now I say 027-8977-215. In short of four Kai se wo twi bibi wo so na semba na bibi krem. And your power. And your prophetic. The famous agent D. The channel says the mystery of mysteries. Our mystery TV so. Debia with Dr. Prophet Abednego. Prophet Dr. Abednego. Our mystery TV so. Nyamishra say we mystery of mysteries on Mystery TV with Prophet Dr. Abednego, the scientist wonder mind. Nyamishra. Yeah, hello. Your friend Auntie Linda, me just in here, actress. Me encourage you to say, on Mysteries of Mystery. YouTube, all the social media handles, any Mystery TV. On follow now, on Prophet Dr. Abednego. He's so powerful. Luke 6:46. Say, why call him Lord, the Lord? You do not do what I say. Repent, I've told you. Tutuka fuonu fu ayebusumuka klumu ankasa monim. Edini aka Alafia. Edina kasa so ye James Clark actor bakope na me catch him say mohwe Mystery of Mysteries Mystery TV so na hwe YouTube, Facebook, anybody biara Abefo Ntitabeno so. Daddy hello me mwakwapa Father, we thank you, Holy Ghost, Spirit of the living God. Erodi Nyankopon adina so to for yedas. Hey eja ma me na sakofa sorry asem about mesre yo Unkuku for our Father which art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come,
Thy will be done in earth as it is in heaven. Holy Ghost, Jesus, you know us. Amen. Onye sofo. Deacon, you so for difference when they will. Oya sorry penny onye So, sofo. but on fire Bible, Me pacho ofa. on kind, Okan. or church. Me pacho. Now, why in the eye of a Bible kind church? Sɛ wo sɛ edidisoɔ wɔ hɔ wo sɛ yɛwɔ asɔfoɔ wɔ hɔ ne yɛwɔ asafo mpanimfoɔ You ɛwɔ hɔ difference when they will. ne yɛsɔfoɔ yɛ na ɛnyɛ ne nyinaa na asafo panin yɛ ɛno ne You nsusuiɛ. ente hinani osofo. Ɔsɔfoɔ ne neɛ wɔgyina do neɛ wɔbɔ asu. Amen. Amen. Yan de ne yenim se osofo ne nea offer Bible. Bible ye nea ensuehunu a wo a wokɔkɔka nyame asɛm. Okay. Wofa na wodi di adanse. Okay. Na ɛkyɛ sɛ woyɛ ɔsɔfo. Okay. Nti no wo asɛm titiri a ɔbɛka nyina gyina Bible ne so. Nti obi ɔka ɔfa Bible ka deɛ ɔyɛ dade. Ɔyɛ ɔsɔfo. Odifo sɛ neɛ sɛ sai na woka ne deɛ a yɛbɛka sɛ members a wɔda mu nyinaa nso so wɔn nyinaa yɛ asɔfo anaa. Yo. Sɛ wɔn nyinaa tumi kenkan. Nti sɛ wo a wotumi fa Bible sɛ me fa Bible ka kyerɛ ɔpɛ me ɔsɔfo. Oh, okay. Wohia Sɛ- encounter, wohia hwee. Sɛ wotie Metie dade. sɛ me fa Bible Sorry. na me no di nkɔmmɔ wɔ Bible ho pɛ me ɔsɔfo. Medikra me ho ɔsɔfo. Okay. Nti obi na aka kyerɛ sɛ memfa Bible na mɛka nkyerɛ wo. Deɛ sɛ mekɔ kyerɛ ni ɔka kyerɛ sɛ memfa Bible mɛka nkyerɛ sɛ mekɔ kyerɛ. Mm. Nti sɛ obi anka nkyerɛ wo hwee amfa Bible nkɔka hwee. Mm. Nti odifo obi a wonim akenkan, obi a wotumi kan kyerɛwsɛm, wotumi kyerɛkyerɛ asɛm sɛ kyerɛwsɛm koraa sɛ adoma kyɛ ne gu ahodoɔ no. Ontumi nkɔ kan kyerɛwsɛm no nkyerɛ obi ma Wonni nipa ho ne kwan nsakra. ɛfisɛ nea woyɛ no yɛ onyame adwuma na woyɛ. Onyame a ɔte ase no wɔ hɔ a na ɔni hɔ. Ɔwɔ hɔ. Na hwan na ɔka kyerɛ sɛ fa kɔkan? Mm. Obi a ɔbɛfa Bible na wokɔhu nipa baako mmienu na ɔka kyerɛ no na wode Bible kuta brɛ yɛ asoma wo. Okay. You are a messenger. When we talk of a prophet is a messenger. Asomafo. Until in the end of the time, na Yesu bae no. Also Jesus and the asomafo, the apostles are asomafo. Okay. Adifo no ye that the asomafo. Okay. Enti menya fa Bible say, hey, hallelujah. Onyankopɔn asɛm kyerɛ sɛ wɔbɔ so no menya fa penesis obi na sɛ menkɔyɛ enti mekɔyɛ nyima na ma obi. Mm. There sɛ meka nkyerɛ wo nea ɔsoma no. Mm. We dey as a divert asɛm no kakra we bɛsa besi asɛm no so na Yo. memisa. Odifo yɛsɛ yɛwɔ fivefold ministry, yɛwɔ apostle, yɛwɔ prophet, yɛwɔ evangelism, yɛwɔ pastor, Yo. ɛna yɛwɔ teacher. Yes. 25. It is our fivefold ministry. Ɔkyerɛkyerɛfoɔ no wɔn kɔkɔ kyerɛkyerɛ nipa na ɛwɔ abɔnten no na ɔde wɔn aba pastor ne n'ase no wa pastor wɔn nyɛ saa sɛ Na hwan na ɛka kyerɛ sɛ kɔkyerɛ obi? odifo. Being a teacher, also Okay. a teacher, Okay. or kyerɛkyerɛfoɔ. Hwan na ɛsɛ kɔkyerɛkyerɛ? Okay. Also when he has called to the 12 disciples, he gave them power. Mm. Who gave you that power to go and teach? Go and become an evangelist, teacher, prophet, apostle, and what? And pastor. Okay. Who said go a pastor? Mm. Why not the question in one? Why not Nadia? Nyame dia. Now why not the question in Nadia? So when Nyankopɔn Wo nyame bɛn? Ɔbɔ Wo nyame adeɛ ho bɛn? asɛm ne yɛka dadi. Or what they who were from what they Debi. na dabe no ka kyerɛ sɛ kɔhwɛ nwan so sɛ nwan no nipa ne ɔbɔ adeɛ deɛ a ɔde ahyɛ wo nsa Okay. ɛsɛ ɔmfa wɔ mo nhyɛ wo nsa Enti ansa na obi betumi afa Bible sɛ wɔkɔka Nyame asɛm no, agye sɛ wɔnya somafoɔ bi Well, ansa na. ɔno ne ɔsomafo Okay. nti nea ɔsoma wo no hena na ɔsoma wo mobɛka kyerɛ sɛ ɔsɔfo ahwɛ ma abobɔ w'ani so maybe sɛ hwan na ɔsoma wo sɛ bra bɛka saa asɛm a woka kyerɛ me Ba sɛ da de wo so sɛ woyɛ sɔfo. memi yɛ somafoɔ memi obi na aka kyerɛ sɛ meyɛ Enti wo de wonim ne waka kyerɛ wo sɛ kɔyɛ no. na menim anka metumi hu wo ho asɛm Okay. Sɛnea ne ɛna wo neɛ so ɛyɛ wo bɛka nso no no. metumi ma ɔkyerɛ me ma mekyerɛ wo na wo ho tɔ Okay. ɛna metumi de wo hyɛ ne nsa nti metumi yi wo firi maame watabo so wo fie bɛyifoɔ metumi gye wo firi ne nsam because wo fie bɛyɛ ne nim sɛ meyɛ asoma me Okay. na wɔn ma ɔkɔkɔka asɛm no saa bɛyɛ tumi adi wɔn akyi no wɔnim sɛ woyɛ asoma wɔ ana wonni ho kwan sɔre kɔfa bible sɛ mekɔyɛ asɔre mekɔka asɛm pa akyerɛ obi wokɔka asɛm no ɛyɛ obi asɛm
Okay. Then ya me market o ko enkran koto bayere ne nkate bremia. Market na me nkan jo. Woni ma na oni. Minim. Ina na asoma. Wa. Enti woni media na woni medi. Minimudi. Enti ko do obisa se fa na esoma then na so. Dr. Abednego na Aha, suma. na wo ma wo fa ne ukuru no kan. Wan esoma. Enti aje se nipa no obia wo kwaka nyame asem bia no wo hye nipa na wo modin kire ne se nipa so mese na Yes, suma. only nipa ko so your spirit, so immortal, so you there. If you don't know the difference between immortal, then the spirit, then the ghost, then the kakakus and the kakadukas. And I'm only say you different. Okay. And the kakaduka na so am say me kanchiro. Na fe ye be say kakaduka na your body. Amen. Amen. Only who kwai. Enti na trofos a trofas of beba. Obi ansoro ne. Daddy, why sorry wuni asafo mpanifo wo ho. Asafo mpanifo why na ama obi authority so ko ka de. Wo de asori na hye wo mo Me nsa. fa so nsem sa. Me ya ka chem sa me fa che obi sa. Okay. Me say so am say me fa che obi sa. Me ni so for kitchen, me ni so for penny. Okay. Me ni obi a wo mo hwe na mo tutu me ho. Am say ye hwe no mo prapra. Me na me say hwe no mo prapra. Nya wo na bo be ka say wo prapra. Okay. Majoje. Miti. Na wo frɛ me na wo. Woni me na wo aka kyerɛ me. Okay. Ade tell me one can just me kububu sorry me yes me kubu bi I was one. Okay. Me yes me oyiraton I was one. Me yes me yenku I was one. Me a bracelet baby a me ye biara adwuma kura mebue man kasa mebue a control a be madwuma me income kura I was one. Until wo be jina ho say wo be kanya me ase onya mba na afro wo ni mo nyame ho. Okay. Ana wo so nyame ne ye wo nyame papa ni wo nyame bon. To guys so nyame na aso a me hwe nyame ko. Amen. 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 But what you say? Yeah. And those are suffer ni say altar. Say ma be hwe asofo ko a o say oye. Na ma hwe hina na efre wo. Na ma hwe so o ka kire wo small one or the altar say be ka kire wo say asase na o gina so no power wo or the asase suru be fi or the tumi be fi suru abehye ho. Enti obi ba no be ka be tap anointing na sa anointing na e dade. Sa power na e hye fam na e fa. E fa na wo Bible. Daddy yebekọ altar no so na mimisa question we ntwa na wo kan to na afi yemra altar nim say Bible say emani bekọ awie yo behwie ne honhom e de agu honam nyina so emrate ne baba wo nyina so odifo nya sanity enti enye wie bremu na nyame ahwie ne honhom de agu emrate ne baba wa so asa be mutumi ka nyame asa mo also behwie enti wo hwie na onhwie odifo wo hwie enti den na eche say wo hwie se wo se sabre se ne nyame asem yi etre ne adwuma no eni adanse se onni hwie onni mo hwie also behwie ne ho den na eche say Onyankopon hwie wo hwie esi se won kotwen what you say Yesu ankasa ne wo mu ho se onyame behwie enti o kire wo se mon kotwen wo dan mu abrosan ne so okay na meko enche mo nsa beka na Yesu ne wo mu ho enti wo koe no amen amen ana Yesu ekosoro ti Yesu ba be kosoro no so mo nko enti Yesu koe no ampa wo kotwen okay wo guso Awurade enti mra honhom no ba ho wuso mframa si eye niama bebre amen amen wo kokika be ka se me no be ka kire wo na wiase ehu se enipa yo tofu okay onyame yo nokwafo amen amen o kire wo ne ebesi biara enti Peter no wukuta the zeal we call it the zeal okay yenye kuta zeal okay yenim ne ekokoye enye se yesori konkran keke yesori konkran kwakoye biribi ndi eba wiase be biribi okay ti kuta zeal wogusu ya na honhom ne bai obia bo se hwan wonti su jani si wonti su edew sa baba ana nkrofo se Peter no ma we no wanu mo nsa no pe ya na enya bo no wa bo no na Peter no jina se Juda ni Jerusalem ni Judea ni mo wiase na monti enya bo na mabu enya sabi na enya ni Jesu wa choro wo ifa Joel 2:24-25 going say dead ye chire no mehwe me honhom no enti won say na Peter so obi a osura de osuro nipa wo yesi say wa twese kan wo atata
na eba ne so no onkuta sika but with the boldness and the power of the spirit of the Lord or sorry jinai say nkomhye na Yesu kan no na aba wo mo so no eforo say minke bo akashi pano ni ofi o ni awo ye the message ayo me go now amo be soro ke the ever they begin to talk the languages that the people offer them. It's by the spirit. And no tell them say ade am ye near Yesu kind na ba me so nto kire be bia ne power na ye de efi wo sofo no o kire be bia ne power fi ave we so no aka we so nti wo mo isi aho nyina ti wo krom kasa wo sanka different language by the spirit and wo kire sa ade aye ye sa spirit we yin na de yes asofo na ba na be kire spirit Any odi for me say ene de bia na nyame ne pese divert asem no bat be san tie si otani wo kasa sofo ne tre spirit ko no ena kwase de prophet Owusu Bempa we de waba kire se oni nyame enya encounter na ne so de hu na wo kire no that the video ho ye be bo video na mamamfo na tie no wo hu se ne o ka asem no si fa ya wo kire se wo hu se esoro abie na etire 7 epie wo mununkum mu na abesi fom na ebesi from no kire o mahusuo ni ade afi wo kire tire bi eprefi mu baaye enwu ebehwie gu ni so ene ade a kyese tumi ni eje bi ebepem no se won koye adwuma amen se we the prophet a kire ne de na jo wa kire wa aka ye ni spirit ko gusu kasa de dada enye Onyankopon Owusu Bempa is not of God. That spirit that is talking about is not of this world. Odifo wo sa so we me kire ye Owusu Bempa yes say wa kire ne de because when we so be ankai and so mechanic and we are not ignorant of the wiles of the devil. We have the men of God in this country which are secret. Owusu Bempa kanina it's not Christ. It's false angels. Mem tiramwade onim sa Azusa America in the 90s. Wogusu Bempa ya wo so jabe sisi mkrofo so wo so Holy Ghost aba there's nowhere in the Bible obia sofo biara ina Lawrence Tete no nia de and wo meet so preaching the renowned people won metre be bia wo kai say Yesu kai say Peter no nya Holy Ghost encounter na eye ojanisi wo ti so in the year 19 so na time say so Holy Ghost best have see obi ti so it is not written aturu many spirit na ebe see wa Azusa America many nakasa okay false angels it says Satan enye Yesu okay enye Holy Ghost wo hu so Jesus you comfortisu life wa America there's no where it is written that in America Holy Ghost will come from heaven upon people again anyone can say Yesu no okoya nsa na Holy Ghost ba okay and the Holy Ghost by waka or assassins okay onisuru okay and the Holy Ghost so be say what was Holy Ghost fisuru ba ayato it's odifo wo kire say prophet Isaac Owusu Bempa wa be kire ne de na wo kire say yes say wa kire but ayato enye Nyankopon baby a meko bia me ne na me da wada osori am senti na me ye bia ono ne me o fi baby mba ye ba wu na no ka and the name kire no o de agu nkrofo so no obi oni bi and obi o ye ba wu no kuta Holy Ghost okay obi o so ye ba wu no kuta evil spirit okay the evil spirit no ehun hihye ni ade and wo mom ko aduro so ma mo ata obo so ni ade they are of the black amen and obi o so kuta Holy Ghost so oni ade ne nkasa da and ejuma wo dia man no ebi obeso dai ebi o nyansade wisdom knowledge wisdom understanding ebi o teacher ebi etinimu ade ne tinimu emfi ba bi mba amen the mere so no kwakwa ejuma obekire obe remind o sa ne se fo fa ha o di wake a o yese be yese omfi ba bi amba bio because onu na nam full of flash the oba be yo be fo kra onu na nam nto mpene ma be ye tumi ewura okay amen in the Azusa sa Holy Ghost work ayato there's no way it is written say Holy Ghost best have abesim crofus for America nevertheless na Jesus said ya okoy sa na ebe hu no ide waba to be God say Jesus waba o se Ghana o se Kumasi o se Afghanistan o se where boneni sufri ayato
Amen. Amen. Believe in Jesus Christ and believe in God for wonders. Mm. And when we talk of wonders, and his name shall be called Wonderful, that is God. Amen. Amen. And what and I remember Kobisa in the end before you will ask. Also, the shadow, all our shadows. You also been packing a shadow. Shadow no hu ye. Shadow. Ene be yin ho di kire no. The law came by Moses. That is shadow. And the grace and the truth came by Jesus Christ. So many pastors are using shadow. Ono Do you know what cite is shadow? example, maybe say what is shadow na me was cite example kra kire Moses encounter no nyame chia ya na eja ede na so na ewura e wo ho no enhye. Wo che se ne nyina ye shadow. Oye Moses. Shadow. Moses we no nya nem fisuro people no and won the man. Ndim kofon to be hwe nanim. And we have somebody who is greater than Moses. That's Jesus Christ. We have somebody who is greater than King Solomon. That's Jesus Christ. And he is the Alpha and Omega, the beginning and the Almighty. Mm. Amen. Amen. Yes, there's difference between the old and the new. So what we see, we came to meet. Yesu Christo and ebinu da susum owo bosum be ye ni ade na shadow. Asofo bebere isu shadow. Odi for shadow ne ye den. Sunsuma. Na sunsuma ye ade nankasa. There be. What ye say sunsuma na se. Okay. Says sunsuma no be need. So the shadow is a tutor like a school children. Mm. What must be ase? No the moko nkwaje the reacting the light no. Let's say no the moko do na light ni adepa ni reacting ni a. What is sunsuma no ko dem. Oh, fanya she. Sunsuma shadow. Man kasa na metie. Nti sunsuma na di kaba. Reflecting. Reflecting. Okay. Na man kasa ma ba me no kasa what is sunsuma no ko dem. Oh, fanya she. Nti who ni pano real. Nti na oda so di sunsuma na chi. Also anointing you be. Na esan say shadow and a wording ngono gu nkrofo so shadow. Anointing oil na wording gu nkrofo so shadow. Enye real. The reals me nipa na. Endu wo nipa na wo de sunsuma no ko dem yo. Amen. Amen. And this tapo fem and say wenya to me a we no eba en onipa she fem o. There be. Ndi no to me be ne wo. And also for your better altar, there's no where it is written, and you become strong when you tap the altar. Altar, same year in the Bible, more also, and the kingdom of God. Also, if any man can, 2 Corinthians 5:17. 2 Corinthians. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Therefore, if any man be in Christ, in Christ, in the world, in Christ, in Obosum, in Christ, in the shadow, in Christ. Christ is from where? He is a new creature. He's a new creature. Christ is from heaven. And to for Jesus Christ or Krajan, okay. Say me nya for Jesus Christ me Krajan kwa mabe wura nim. So abe ya body fufuro. Or say he is a new creature. He is a new creature. All things are passed away. Indeed, the shadow passed away. The akoko passed away. The mujachucha passed away. The nchuchucha passed away. The bumbanchucha passed away. The insani ade na passed away. All things are old. All things are become new. Therefore, until you are new and you are old, and I say ni na bom. You are new, you are old. No, so for you nim no be ka. So ni some way ignorant. Mo nim the difference between old and new. New no ye who we are me ma sekan bio. Old in the better ma sekan better ma kawa ring. Ama atade so mfa yen paibo. Altar is on fankoye. Now the altar no wo. Sekan nya de na ti wo. Endo nya me hwehwe wa o hwe wo Yesu. That the argument so ne say abosomfo kra wo altar. Ya omutimi ejina so konjo konfo kiye bi ma ne ye. Abosom na eye old na ye new. Old. Aye? Old. And also old things are passed away. To busofo nde no ye. Se enyo nyame na ewo old num biom dia. Na ina na ewo old num. Also all things are passed away because God is not in the old again. Onyame ni abode mu biom. First otra doti mu. Na wodi otwa nwan guso ni ade onimu biom.
ɛnɛ yɛgu so bɔ Abraham Nyankopɔn din. Abraham Nyankopɔn no say I am yesterday, today and forever. Yɛgu so bɔ Jacob Nyankopɔn din. Na Jacob Nyankopɔn me say I am yesterday, today and forever. Ha. Enti me sisa I change not. Okay. Enti no ye ndra no ono ani ene na ono ani ochira. Enti no say ene ni ochira ana ene ni ndra the same. Debbie. Amen. Intended that is a once a son, so what a sa and route a sa and what a sa watching at dear. And yet Abraham Yankopon ran on one and then one china. And yet one Abraham Boney D will alter so appear. Or yon one a Jacob so a Boney D baby or soon that I will send you on a son. She or you who was the altar that a year. And I said that I know and who name Funsois. I didn't know by the fufu. Isaiah 32, Isaiah 33. Also said that I know from saying one, behold, I do a new thing. Why is he doing a new thing? Isaiah 42 verse something. Also, behold, I'm doing a new thing. And as the thing is appeared, don't you see? I didn't fulfill make mammo. What I say? Verse Isaiah 42. He's doing a new thing. We are at a new thing. Yeah, at the fulfill. Isaiah 42 verse 18. Isaiah 42 verse 9. Behold, the former things are come to pass, and new things do I declare. Before they spring forth, I tell you of them. And the this are the that and a whole for Friday. For prophets, Pastor Sam Kranchiankra, when ye in your midst of Waketwa, it's for such a man of God, Baba Bekase altar, a yadia se would do one gra, a bit me a sorieti, or not so case altar to me be any more. She shares na me just a shadow. And this said to me, be woman, no, they need to young. Never be kunya and question, a Sarankasa. And to Sam Kranchiankra. Where you get that power to the altar, Esewara. Monkachen, Esewara. It's like do a new thing. Now, if the old has no problem, why is he doing a new thing? And the Holy Ghost by Okose altar move of Fema now, Okose ni pass. Okose ni pass. Nantes ye ko to you of Fema, Abu and a nipa, and a young compo. Daddy. And the Napo also are Trianamuna, what kind of send and no say a good power. Oh, say how much for Bob Pie? Old than you knew. Actually, some good. Old than you knew. Okay. A shadow. Actually, I see a shadow different. I saw. Me say on Cocobain, or see people so firm and what this one now so see will nipas. We see ni person. And this is saying, or that's one, and no see the person or red nipemo now say now or since we red nipem. Or rapupom. Debbie. Or nipa a pupo. Debbie. Or nipa a altar. Debbie. So where from altar, power spirit in the altar? Where from that message? Is it the word of God? Is it a scripture? Altar or Bible, man. Altar, no, can't say altar, no spirit in Bible with them. That is so for Old Testament, a chemwana. Now, can't say I want it. Sign repeat one of you. This is a prophecy before it came. Behold, Isaiah 42:9. Isaiah 42 verse 9. Also that behold, the former things are coming. Behold, as they say. She. Also then. Onte nyameka sase. Behold, she. And just she TV wo ha ni ni o. Ewo ho. She ma uti so she wa kwa na hu ye. And just she na de no ka na wo ha ni ni. De wa ya no ye. Ndi o ye foforo na ye dada. Ye foforo. Na de na o jai dada no ye foforo. Sa o se wa meyi bi enfunu mu wo be share you ne yo be share ni ma nti wa ye no foforo na se ni sen. Okay. And till the sign repeating, behold, the former things have come to pass. And what did that now? I did that night. I bet him. I bet him. And this will be kuta a daddy. A chim. As a chum cabia. Yo, into chum cabia, not and no moon, what first and I say so one on him. In this one, no more, and I will. When you may high. And this a high nephew, and then I will. In the soon in the home. Obon samti so bikuta sumuna enokuta dada na edade
bonsam. Amen. And if a chum, now why then? Behold, the former things are come to pass, And and new things do I declare. the new things and all the other watch it. Before they spring forth, And son, I didn't be poor. I tell you of them. And to obey catch it. Maka ho And a nsɛm. Hebrew one, so I'm Jesus for catch it. Okay. The waka non guy. Maka. The shadow now, Okuta. And yet, hang you never. Yesu. Nti- And the software Okuta, a shadow is of the devil, not Christ. nti wo ne Pastor Mensa Otabil ɛyɛ adwenkorɔ sɛ altar de bibia anim. Finim. Pastor Mental, Onuko, you spirit be out. GD Keke. Only who? Bible school as a teacher, Bikeke, no Bible reading and experience owns and coffee before I saw for your truthful and no experience. But on this spirit, on who say, would then your way say, we say. One was a Pastor Mensa as I read, eto whom money, actually, Bayida, eto to our money. What be that? Banya ono anu so na wo ne ne de wo de na ya adwen wo sɛ altar no tumi biara sɛ I or no, share who but me just on this spirit. Pastor On Mensa to the Otabil minute. Oh, 1 year. because ɔma abɔnten Oh, bi my, declare no. na same conform be finance on Hoba. Ọbaako koraa ne pastor baako yere aba a ọbɛtwɛn yɛhwɛ ne na pastor Mensa Otabil ne pastor ɛyɛ ɔkɔtism wakɔgye sikaduro a ɔpɛ sɛ ɔmfa ne yere ndaase na ɔmfa ne ba no mu yɛ ɛna mɛma ɔmo hwɛ ohun dragon ɔwɔ ɛwɔ fie hɔ ɛna pastor Mensa wobɛtumi akɔ no wobɛtumi afrɛ no just wafa asɔfo 2,588.9.9.9 Odifo adai. wuwu wie a ansa na ɔmenya pastor Mensa Otabil nɔma saa time no wayɛ dɛ wewu Saa wutumi nkɔ ne hɔ. wokɔfrɛ no wɔɛfa wokɔhu no wɔɛfa the number does not exist number bi a wɔbɛfrɛ pastor Mensa Otabil wobɛwu for nothing wontumi nkɔ ne hɔ wontumi mbɛn no ɔmboa wo ɔsɔ no nsa yareɛ ɔnte onyame ne ɔnhu hwee nti ne ɔbɛ bible no a ɔno wakan na no ano ɔka wie a wayɛ dɛ wawie ɔpɔn wayɛ dɛ wapɔn wohwehwɛ na wobɛkɔ asɔfo bɛsɛ 2,000 something na time a wobɛwie asɔfo wei wobɛdu soro na wawu ana nwuyɛ Wow. nti ɔyɛ onyame a na ɔnyɛ onyame Onye nyame. asɔfo wɔ n'ase na wohu ansa na wabɛhu no ɔyɛ onyame a na ɔnyɛ onyame Na ɛsɛ difo ne wuche na ɛsɛ asɔfo na ayɛ ne nyame o. So wɔn no de onye nyame. na Ɔka sɛ wɔyɛ nyame na so. ɛyɛ a wotumi kɔhu no Na odifo wɔn hu na ayɛ sɛ wɔyɛ nyame. na why the founder of the church Pastor Mensa Otabil. ɔhwɛ ngwan so na nketew so obi a wo se so ni onyame na se kɔhwɛ ngwan so hwɛ nipa so a na nipa ni ntumi hu a woyɛ onyame a na onyɛ onyame onyame a yeso wo hu ne da Dabi. wobɛtɔ akɔ no this ko fa ne nkrɔfo di fo so anameboa saa na Pastor Mensa Otabil te you cannot see Pastor Mensa Otabil. Have you seen heard that see hear anybody before? Nevertheless, me say Pastor Mensa Otabil ne telephone number does not exist. Me what evidence we bring conform be aba me ho. Conform be bekasa concerning the things that they are doing in the church. And the we branch na no the water no. And who instruction would you take? Ɔno ne instructions. So who is he to you? Your Lord. Amen. Odifo yɛ time na so na yɛnhwɛ ade wei wɔ Hebrew na yɛnhwɛ ɔse. Yo. Hebrew chapter 13 verse 10. We have an altar whereof they have no right to eat which serve the tabernacle. That is an altar wɔ hɔ. Altar no only altar. In the new covenant, in the new kingdom, in you dwells everything. Okay. The altar no many altar. Do nyame be kasem ya kyerɛ wo a obesimi so maka kyerɛ. Nkosi fe na fe maka kyerɛ. Okay, nti saa be the altar na yɛ nipadua na nkasa nti no. So you don't know. We tap into your anointing, we tap into the altar no Enti no- ɛnyɛ adwuma. Ukotapu ato be fo busufu di fo fi na obehu. Me just was me fama ansa na me diama. Ntu me kase otapu. Onyame ka kyerɛ Peter Cornelius fie na ko kasem ne kyerɛ no. Na uya oguso ka na nkokoro bai. Nti no nkokoro efi Peter so na ko Cornelius so. Okotapu anointing bi. Okotapu altar. Odifo ɛnɛ wo sɛ yɛkɔ asɔfoɔ no preach ɔbɔ word ne saa na amanfo akɔ so. Ayatro maame wata be fo busufu di fo ehunfi.
Nti wo mo so seed water so de mo sa cancer for no so e ka water no. Obi no kwa de osika koto so for ni mpaboa so. Eh Yo atro be for busu. Yesu onka se feske be beto ne nanso. Ohum ne se ma se me fa me santo so. Anya me na me de santo so. Men wo no spirit be ba wo yente. Anointing is a spirit. Okay. Nti me yes a obi na aye ne nsasa. Minim na owo me ne wontem. Okay. Amen. Amen. Nti Yesu wo so Yesu atare no spirit be de efiri. Amen. Amen. And the altar so na spirit ni fi. Daddy ne Jesus papa. wo mi ane altar na me chi. Amen. Amen. Wo so ti ne me be ase. Sepa. Amen. Amen. And they are truthful ha na truthful no. Nti dia obehu na shadow. Ade na da na etwam. Nti God is light. Nti se wo free ha dia then na aba ho. Dum light ne sum be ba na sum ba. Sumbeba. Nti se light ne duma ene ho ne da. Sum. Amen. Shadow. Daddy So Yesu eti kwai. Yo na wa che se menyo Yakobon. Wo wa se me ba hospital anu ahwo. Entra fie se menye bribi. Menkonya ne furu menkoye se menye Yakobon menye Yesu. Amen. Amen. Church wo. Abusia meda se onya brani adaje na de hwe adwumadi ne maame me ne prophet Dr. Abednego na edi enkomo no difo ene sofo panin ya woda the Kingdom of God ministry ano abusia odifo aka asem ne nyina atia wo se wonye nyamkopon wonye tumi ne mum tumi ne woni so nyame ama na hoden no enti se wo tena fi afre na wa che ne se odifo na me hu nipa bi afiri mu na se enti da bi odifo se onye nyankopon wo ba nanim o no nyina etena se omuno mienu nyina na ekwawrade no makobisa se nyame waba we wakoa ni ha ode beda amini ho moa ne tesen ho adwuma ye tesen sen na meya me de beboa no no so etimi agina ho na watimi aboa tu owo ho spiritual doctor ya wo ba be hwe yare na mam wo be papa yare no ehu yare ne pumasibre na wasia waso ano de amam ne wo enye se wo no ene nyankopon nti se wo frɛ na de ha na ma ne se nyankopon dia e ba ne sa wankasa no wa moa wo godifo numbers no egu screen na se 40 days no egu so a ekoso den amekamfo de amam se wo frɛ number no wo frɛ age biaye ene bebia wo ene bebia program no adru na won so wo don ho ahyem ama dance a amamfo edi e wo dwumadi na se no dofo won so wanya sa dance ni bi edi mesre se obeja wo comment nso e comment section or amami all the social media handles no Mystery TV. All subscribe, like, no share. Now for so any be din at the Dark Gold Macro. This program is brought to you by Rabboni Group, the Kingdom of God Ministry International, Unity of the Spirit in the Bond of Peace Fellowship, Unyamibechre Prayer Camp, Camp David, God of Israel, Inspirational Research Society, Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital, Commission on the Rights of the Kingdom of God and His Righteousness and Administrative Justice, Rabboni Supernatural Intervention, Ele Hadi, Barim University, Prophet Dr. Abednego School of Giftology, Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory, Mystery TV. Yakon man makro ma yenyi prebu okwanso wolala odofo hede ne wo hawe de ne wo dadwen yare be na aye kwankwa odi chenchecheche a wonya no aduro ene na me kanfo Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory e ama eye Prophet Dr. Abednego ene da no. A wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a reyem remu awrade ayi no ama wiase se sunsum yare bia aye okwanko a Dr. Edikre wo ene na me kanfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology. Kai Prophet Dr. Abednego enye pray for me inti hwehwe Prophet Dr. Abednego akiri kwan wo insanwama do akiri Oreku Liberty House adase Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576 na say 027-8977-215 intro do for Kai se wo twiri bibi wo so na semba na bibi kram